For French, no Asantehene Frey, Otumfuo Osei Tutu II. Otoko not to cocos on a Frey, or friend, a mother say, Winkum in the Fawa Hinie, continue Aquamaya, Boada Dada, just a farm, your homeless woman, don't tatane, with the Asanteman, Monsalo, Kamayanko. Bisa no ye bisa frɛ wɔhene ne wani Otumfuo ansa mopanyine ne frɛ we so atu na metri so na natin pia bi okatachie wo ne frɛ we ode se pra kwa dansa so en meje brempona na wɔhema mpɔfo amani na no na afri hini edua na atwa brade ode sini apontre ne o menso na na afri de ntra bewi asante kotoko Damlo Otumfuo Osei Tutu II. Obone to baby honu. Na pesma ka fo ne bi ente bi ankoka. Na tin pia bi okatachie. Na boate ya pepetio mu. E banta po mu hine. E mo abat nasio. Aye na ne e mo abat nasio aye na. Obejojro, ojami blesha uja